Chan. Wɔyɛ complainant wɔ Wabuakwa, Kumasi. Ɔno na wɔbɔ okunu kunadu yi. Aberanteɛ no nso yɛfrɛ no Kokuroko Francis. Ɛnyɛ din ketewa. Wɔno nso wɔ Mankranso. Court! Order in court. Allah walayi. Allah walayi. Piaw! Piaw! Semua! Sɛsoa! Maame Rafael, Ra Rahel, ɔbaa pa, ee, wobɛtena ase yie o, na adɛn? Wo fɛle ɛna abaayɛ, hwɛ m'anim ɛ, Bible ni, Quran ni, ɛna bodua deɛ ɛna apɛ. Mpakyɛw Bible. Na wabue w'ano akasa o sista. Mpakyɛw bebree. Ha deɛ woba a wobue w'ano na wakasa na yɛate. Yɛne atiefoɔ no nyinaa na yɛyɛ show no. Mepaakyɛw fa wo nsa nifa pagya kɔ soro. Ɛyɛ me Rahel Gyan. Madam, ei, me sika di m'akyi. Ɛyɛ me Rahel. Mepakyɛw biribi nti me din no. Wompɛ sɛ ɔbɛbɔ wo din? Biribi nti sɛ sɛn? Mommrɛ n'anim ɛ, na ɛneɛ mo nso mobaeɛ a na monkan. Ɛneɛ mo nni adagyeɛ nso a montu bɛyi. Mommrɛ n'anim ma no na ɔsɛ ɔni akokoduro ɔbɛkɔ maka. Mm. Madam pagya kɔ soro. Ɛyɛ me Rahel Gyan. Mpakyɛ ɛyɛ me Rahel Gyan. Mekura Bible. Mekura Bible. Asɛm a meka yi. Asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Kontompo nim. Onyame boa me. Awurade boa me. Hey. Madam, awia yi. Mepakyɛw awia yi deɛ bɔkɔɔ. Mehyiaa abranteɛ bi ne no woeɛ, na akyire kwan a ɔde me fa so no nkoe na mesɛ mede bɛto mo anim na moaboa me. Mepakyɛw wohyiaa no date bɛn, ɛbere bɛn? Mepakyɛw date no deɛ menkae. Yi abɛn mu ni. Bi a wokɔ sukuu na wohyiaa no. Mepakyɛw na mawie sukuu, mawie SS ɛna mehyiaa no. Ɛwɔ fa he? Mepakyɛw, m'adamfo bi a mekɔ tenaa Abuakwa no, na me mekɔ ne nkyɛn, ne kunu, ɛnam ne kunu no so na mede huu no. Ne kunu no adamfo a na ɔne no nyinaa kyerɛ adeɛ. Nti berɛ yi a yɛka no ase ɔyɛ teacher? Mepakyɛw, ae. Nti Nti. wo ne no tenaa sɛ mpena? Mepakyɛw, ae. Ɛna ɛba baa mu? Mepakyɛw, ae. Motena dii sɛn? Adaworoma. Mepakyɛw, yɛantena ankyɛ, bɛyɛ bosome mmiɛnsa ntam na nyinsɛn kɔbaeɛ. Wonyem ye? Mepakyɛw, ae. Hele hele, na mepakyɛw o, sɛ wɔgyee nyinsɛn no? Mepakyɛw, wɔgyee, akyire no me ne no kɔtenaa ɛdan baako mu, Oh, wɔhwɛɛ fine. me. Na afei ɛyɛ dɛn na Atiso ti sii mu? Mepakyɛw, mewoeɛ no, bɛyɛ afe ne fa no hɔ ɛna wohu sɛ saa time na wɔreto aba no nti no ɛfiti abatoɔ no mu no. Aba deɛ he? Mepakyɛw 2016. Abatoɔ yi, aha. Abatoɔ no nti na ɔba fie weekend na ɔkɔ Monday. Ana kyerɛ sɛ ɔnkyerɛ adeɛ no wɔ Kumasi? Mepakyɛw Na ɔkyerɛ dabi. no wɔ he? Mepakyɛw wɔyɛ ɔsodɔme abra. Mhm, nti weekend na waba? Mepakyɛw ae. Nti ɔba a, before sɛ me bɛhu no nso na ɔwɔ nnamfoɔ, nti ebi wɔ hɔ ɔba a na ɔsɛ ɔkɔ ne nnamfofoɔ no hɔ na waba, ebi wɔ hɔ ɔbɛba bɛduru bɛyɛ anwummerɛ. Nti akyire no deɛ na ɔkɔ a ebi wɔ hɔ a ɔmba, nansa na waba. Na aka wo ne wo ba yi na ɛhyɛ Na den? aka me ne me ba no. Enti adidi mu ara, me nso, saa tɛm a mewɔ yi, na ɔse nneɛma nkɔ yie nti, ɛyɛ a na mekɔ ne maame nkyɛn wɔ sahwi. Mepaakyɛw Rahel, mmerɛ a wɔno bɛɛm wo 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 hyiaa no, wo ne no wooyɛ, yɛ a ɔkyerɛ adeɛ baabi a wo na wo maame te ase? Mepaakyɛw, na me maame te ase. Adɛn na wankɔ wo maame hɔ? Wankɔ tra maame hɔ Mepaakyɛw, because saa tɛm na ɔno me koraa maame mpo nni, bɛɛma no ɔnni hɔ. na Ɔte me hɔ. maame nni ha sei, na ɔwɔ yɛ kurom. Ahaa, nti ɔbaa afei wo so ɔhwe mu a wo mma. Na ɔmba bio. Enti akyire yi no, na mekɔ ne maame mo hɔ. Ɔno nso ne maame mo wɔ Kumasi ha? Mpakyɛw, daabi, ne maame mo wɔ Sahwi. Nti na wokɔ Sahwi? Mpakyɛw, ae. Enti akyire yi no, na ɔgu so saa, ɔkɔ a ɔma, ɔba na meka a, na ɔne me de ntɔkwa. Enti mekɔeɛ, yɛbɛdi Buronya no mu no, ɛna mekɔɔ maame mo hɔ. Nti mekɔeɛ, na ɔmba fie. Mekɔ hɔ 26 nti mekɔɛ na mede kɔtoo maame 26 mu anim December. 26 December na mede kɔtoo maame mu anim sɛ ne ba no ɔmba fie mema mma asɛm nko ara na ɔyɛ. Meka a ɔsɛ ɔwɔ ne sister hɔ. Mɛbisa ne sista, ne sista no nso nnya mmuaeɛ papa biara amma me nti maybe na meretwa mu ɛna mehuu sɛ ne sista no nso te manhyia nti no obi a ɔsɛ ɔwɔ ne sista hɔ afei na ɔfiri kurom ɛna yɛbɛsen atwa mu nti mefrɛɛ no maa no Ada huu opia sɛ no atetɛ no. mepakyɛw dabi na merekɔ me dwom nti me meretwa kwan no mu na mehuu sɛ ɔno nso te kaa no front Yɛ nti sɛ yɛn nyinaa yɛhiahia. Nti me maa no huu sɛ mahu no. Ɛna me frɛɛ ne sister sɛ, wo nua no pue biaa na me bisaa a ɔse ɔba hɔ. Ɛnɛ nso nyɛ adeɛ sɛ ɔbaa wɔ hɔ. Ne nua no anka asɛm papa biaa ankyerɛ me. Nti ɛdede saa na me kɔɔ ne maame hɔ na mede too wɔn anim. Na me se ɔnka ebia na mayɛ no biribi because mente aseɛ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnim. Nti meyɛ a na maame no frɛɛ no. Maame ne ne nua baako na wɔn frɛɛ no sɛ sei na mebaeɛ maba abɛka. Me wɔ hɔ. Fon no so, ɔka kyerɛɛ ne maame mo sɛ ɔdɔ deɛ ɛnyɛ force nti ɔdɔ no a ɔma me no na asa. Ɛna mese nti ɔnyɛ biribiara nka nka ho? Wanka biribiara. Saa time na wo ne akora no anya sɛn? Saa time na akora no anya afe ne fa. Ɛna ɔso ɔne wo dɔ no asa? Mpakyɛw ae. Woanyɛ no bɔne bi? Mepakyɛw daabi, wantumi anka sɛ mayɛ no biribi biara. Nti na kyerɛ sɛ ɔba a Pia a opia wo ma no nyinaa na ɛkyɛ na wodwene sɛ nea ebi ɔkɔ ɔbaa hɔ. Mepakyɛw ae. Baa wantumi nso ankɔkye no pɔtee sɛ ebi a wɔne Mepakyɛw Akosua daabi. Mɛli anaa Yaa Joyce anaa Afia Comfort. Mepakyɛw daabi. Ɛna ɔso ɔdɔ no asa. Mepakyɛw Na ansa nso na ɔkaa sɛn? ɔkaeɛ. Mepakyɛw sɛ na me mayɛ biara na ɛnyɛ yie nti ne maame mo kaa na mahunu sɛ. Ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie ɛmmoa biom. But deɛ na medwen ho sɛ na dan no a yɛte mu no, na ɛreyɛ aba aba abɛso. Nti mede too ne maame anim sɛ saa deɛ ɛnna ɔnhan dan ma me ne akwadaa no ntena mu. Na ɔnkɔ. Na ɔno deɛ ɔbɛkɔ a ɔnkɔ. Mekaeɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni bi a yɛde han dan. Ɛna mese sɛ ɔnni bi deɛ ɛnneɛ mede no bɛkɔ court. Dɔpsi na ɔsɛ ɔbɛhan. Ɔse gye sɛ mefrɛ no Asante hene anim. Wo kun kokroko eh, Francis yi. Sɛ wotu shit bambo. Na wobɛhia kyeewa Enti ne ba. ɔkaa saa no, ɛmaa me nso mebɛfaa me ho adwene sɛ ɛnneɛ gye sɛ meyɛ adwumayɛden because mempɛ sɛ mesan akɔ na memfa nhan dan no. Ao. Enti yɛdidi mu a, ɛdan no nso na yɛte bɛn akyiri kakra. Enti efie hɔ adwuma ne adeade no ara na yɛn fiewura nso firi aburokyire aba nea ne babaa no de too n'anim sɛ mma no mmɔ ha, wɔn nyɛ adwuma nti no me na wahu sɛ meyɛ nti dan kumaa bi a ɛwɔ fie hɔ no wɔmfa mma me na mentena mu na mensiesie Siesie fie hɔ. fie hɔ. Nti Nyame anim nie, me fiewura no amfa dan no anhan me ma me Ei, ne Nyame akora no nhyira tenaa no. mu. Yɛtenaa mu ara, akyire yi, obi adeɛ deɛ wontumi mfa nyɛ wo deɛ ma no nyɛ yie. Nti no, mmerɛ soe sɛ ɛwɔ sɛ mefiri hɔnom. Ne nyina mu, akora no nyaa one year, six months, December no ɔka kyerɛɛ ne maame sɛ ɔdɔ no asa no. Na afei mepɛ sɛ me nso meyɛ biribi kakra. Mekɔkyerɛ adeɛ wɔ private school, but na akatua no ne akwadaa no mu no ɛmfa. Ɛna mefrɛɛ no sɛ mesrɛ no ɔmma me biribi kakra memfa akwadaa no nkɔto school mu na Nanso kɔyɛ mentumi adwuma. nkɔyɛ adwuma mpɛ deɛ yɛbɛdie. Ɔka kyerɛɛ me sɛ akwadaa no nnya nyaa 2 years, ɔnsoo school, enti no sɛ mentumi a memfa akwadaa no nkɔma ne maame wɔ Sahwi akuraa hɔ. Fa wo ba 2 years no foro kaa kɔma ne ne maame Sahwi. Mpakyɛw saa time mpo na ɔnnya nyae, enti amma Mamfrɛ no anha ne ho biom. Ɛna me sister Adaroma, ɔne me startee foosu tɔn na menyaa sika na mede me ba no kɔtoo sukuu mu. Nti sukuu no a me ba no kɔeɛ no, na ne hwee nnim. Mefrɛ no a, ɔmfii me. Mepamokyɛw, ɛfiri 2016 a ntɛm yɛ basaa no, yɛsii 2017 mu no, bɛyɛ June, July, na dan no nso bɛso October. Nti June, July hɔ na ɔbɛyi ne nneɛma. Ɛfiri Ɔfaa ne hɔ kɔɔɛ. biribiara kɔeɛ. Nti saa time no deɛ as at 2017 no ɔmaa yɛ January 50 cedis ɔde 50 cedis no ma yɛn a February no ɔmma yɛ sika agye sɛ March nti that year no deɛ na wayɛ no 50 cedis 2 months. 2 months bia 50 cedis. 50 cedis. Teacher ni ɔyɛ train teacher. Mama mpakyɛ ɔyɛ train teacher mentwa ntorɔ. Hey! Nyame anim nie mentwa ntorɔ. Ɛna me ara mede akwadaa no kɔɔ sukuu ɛna medidi mu ara nkakra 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 saa. Ka kyerɛ BJ sɛ ɔnyɛ no ɔmfrɛ Kokroko Francis Ɛna mmra mede court ɛfrɛ bɛgyina mede adaka mu. ɛboa ɛhwɛ akwadaa no. Seesei mentumi biem. Me ba yi kɔ sukuu ɔwɔ Seesei class wanya two. sɛn? Mepakyɛw aka akra na wanya 8 years. Akwadaa no ho fɛ, nyɛ ɔna ade no baa ne office no. Mepakyɛw aane. Abamuwa fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Mepakyɛw fii sɛ ogyaee hɔ kɔɔeɛ, mefa no sɛ ɔsesaa ne nneɛma 2017 ɛbɛsi saa tam yi, sɛ mo frɛ no ɔse wama me sika adu thousand Ghana a, Menkasa biem. Na wofrɛ no a ɔse deɛn? Mepakyɛw mefrɛ no a, ɔpɛ a na wɔfa. Ɛda a ɔno pɛ sɛ ɔne ne ba kasa no, na wafrɛ me. Onim sɛ mefrɛ no Wɔne ɛyɛ no dɛn a. bɛkasa na wama no sika anaa? Mepakyɛw daabi. Ɔbɛfrɛ no na ebia wanya 50 cedis anaa 100 Ɛnnɛ mmerɛ yi, cedis. wagya adekyerɛ no? Mepakyɛw n'adwuma a ɔyɛ no no. Hwɛ m'anim, ɔbaa fɛɛfɛ. Wo kunu agya Rastafari? Mepakyɛw daabi. Na ka sɛn? Miss Mam sɛ wa ne ba no ho fɛ nice boy. Ne shirt ɛhyɛ no ne ne slippers ɛhyɛ no. Wotie ne kasa na nka ɔyɛ wuraba complete. Eti sɛ sɛ ɔbaa paa yɛ dɛn? Mepakyɛw, mihuu sɛ ɛnkɔ yie no deɛ, na metɔn fos. Nti no, meyɛɛ m'adwene sɛ mepɛ nsaanodwuma kakra ka ho because efie na efie mu no, woamboa wo ho a. Nti Ɔboafoɔ no, nni hɔ. mesrɛeɛ ɛna me startee adwuma, obi dom me na me startee adepam nkakrankakra. Nti woapɔn ho? Mepakyɛw, mapɔn me ho this year yi ara. Nti meyɛ Afei na saa no wobɛbue wo nso a, shop? mepakyɛw ae. Yɛ na pam ataadeɛ baako brɛ me, ɛfa a na mede ayɛ advert ama wo, why? Mepakyɛw, mepakyɛw meyɛ saa no nso a, na ma mebɛsrɛ baabi a na Mister gye fos no na manya bi. Na wakɔtɔn. Na matɔn no Sundays. Nti mesua adwuma no nyinaa, menni ahomegye da. Ah! Memenda no mebɛpɛ nneɛma no a, na makɔtɔn fos no Sunday. Sɛ ɛbɛyɛ a menya bi agya me ba no kwan ama no akɔ, na me nso mede bi Na akɔ wawale? m'adwuma mu. Mepakyɛw menwaree. Na anya bi a wompɛ? Wɔ hene bi sɛ mempo ɔbaa ma no, Nana we ne ba, wei deɛ deɛ ɔpɛ bio nketewa dɛ, blɛkii hwɛ, Nana ye, Nana hwɛ no ɛ, ɔbaa no bi aba. Hey! Kokoroko Francis, adɛn na mmaamuwa yi bi abubu etunu mu brezia sei? Wanya abaayewa sei, hard working lady. Hwɛ ne kasa ɛda fo anaa wo nso fɛmfo respect wobɛtena na abɛyɛ me korɔkorɔ dɛ dwa wonyɛ anaa woyɛ baapa. Wo kasa yi da fam. Ah, Rexford nso sɛ sɛn? Ɛdeɛ ɔwɔ kyerɛ. Eh, ɛdeɛ ɔwɔ kyerɛ. Ah! When was the last time ɔbaa pa wo ne eh, Francis kasae? Mepakyɛw, um, yɛsii afe yi mu na mese baabi a me ba no kɔ sukuu no mempɛ, mepɛ sɛ mesesa no nti me starte sɛ me ne no rekasa na anka ebia ɔbɛboa me na masesa sukuu no a. Nti mekɔgyee admission, books ne biribiara si 1150 ɛna mefrɛɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni bi nti mema yɛnyɛ adeɛ a yɛn ho bɛso. Me nso medi nkan yɛ ne ho complain saa kyerɛ ɔmaame. Ɛma na ɛyɛ me ya sɛ wawo bi o, ɔhwɛ bi na wagya bi. Nti meka kyerɛɛ maame sɛ ɔmmoa me, ɔnka nkyerɛ ne dɛm a na ɔnhwɛ me nso me deɛ no bi. Anyɛ A saa a. wawale? Mepakyɛw, ɔnwaree ba a, wawo ma. Wakɔwo bi aka ho? Mepakyɛw, ae. Ade akɔwo wɔ mu baabi, wa, wanya sɛn na aka ho? Mepakyɛw, mate sɛ mienu. Ɛno nso mmarima wɔ mu? Mepakyɛw, ae, bɛrima wɔ mu, ɔbaa wɔ mu. Yɛ, yɛafrɛ no, yɛsɛ ɔse yɛma no 5 min. Yo, yɛbɛtwɛn no, Aunty Mary, te ho wie ne yɛanya no. Hmm. Yɛntie aberanteɛ no nne no ansa na mama difoɔ akasa. Ah, meyɛ sure sɛ Mr. Francis Kokroko nie. Hello? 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 Pastor Mr. Francis Kokroko nie. Mepacho ae. Yo, ɔpɛni mi kasa fi. Mepacho, aha no, yɛkɔ game bi ase hɔ na dede wɔ ase ne yɛ ma comment wɔ ase nti no mesɛ na mo kɔ lose kakra ɔma me kakra mpakyɛ. Ah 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 mpakyɛ sɛ ebi deɛ ɔte me nka. Ah mpakyɛ mi da hɔ sɛ. Aha mekasa firi Sompa TV Kumasi. Ah. Yo, na awura bi aban me nkyɛn ɛwɔ ha ɛde n'asɛm abɛdan hmm. yɛn. Awura no yɛfrɛ no Rahel Gyan. Ɔsɛ ɔne wɔ ba na wonhwɛ abɔfra no ne yɛfrɛ wo sɛ yɛ yɛgye nkyerɛmu afiri hɔ. Adɛn nti na wonhwɛ wo ba paapa? Agya, Awurade aroma, meda ase pii. Ɛɛ, ɛyɛ nokorɛ, deɛ ɔka no ɛyɛ nokorɛ. Na deɛ ɛwɔ ne sɛ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wonhwɛ akwadaa no? Ɛyɛ nokorɛ. Na menya sika no biara mesɛnde ma no. Ɛɛ, for some time nie, mentumi nya sika de ɛma ɛyɛ nokorɛ. Na ma megu ahoboa so a mayɛ wɔn sɛ ɛɛ mɛyɛ biribi asoma ma bɛhwɛ akora no. Megu ahoboa so. Nansi akora ɔfrɛ me ma ntoma mpeke me kɔɔ all because sɛ menya no kɔɔ ya na sɛ ne mu ho anam yɛ mu fi me like mehu deɛ menyɛ me ho. Okay, sɛ akwadaa no wanya mfie sɛn? Mpakyɛw, nti ano ɔ 7 years. According to ɔbaa no, ɔse 7 years a wowɔ akwadaa yi, sika thousand Ghana, ɛfiri ɛfiri 7 years bɛsi nnɛ, ɔkeka sika a ɔde ama no bɔ mu a, ɛnu thousand Ghana. Nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Ah, ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ, deɛ ɔka no yɛ nokorɛ. Ah, owura, me, I learn sɛ woyɛ kyerɛkyerɛni, meboa. Hello? Ɔka ne nyinaa deɛ nokorɛ, just ɛma nkyɛ mɛdɛ. Yeah, me yɛ investigation kakra no, yɛ sɛ woyɛ kyerɛkyerɛni. Nti ɔpɛni obi a woyɛ kyerɛkyerɛni a Wɔn a wɔde wɔn mmɔfra ba wo hɔ tua school fees na wontua school fees, ɔpanin gye ɛyɛ. Agya, mepakyɛw ɛnyɛ. Na menim sɛ mafom, but ahoboaso nti ahoboaso a mema nti na ba bɛda abra no. Mafom ɔfrɛ me a, ɛna meyɛ mu ase me. Nea me ne no yɛ aware sɛ deɛ meyɛ no ɛnyɛ deɛ but sua ahoboaso a mema ne sɛ ɔno koraa ntam na na ɔnyem no. Nea ɔanyɛ sɛ nka yɛbɛ abɔto no but megye to mu sɛ me abɔto ba ne mmom na ɛnyɛ. Nom ne nyɛ. Ebi wɔ hɔ ɔfrɛ me, mehu ne kɔɔsi a, na meyɛ mu ase, mehu deɛ menyɛ no. Ebi wɔ na magye no. Nyɛ no sɛbi o, ade kye a wodidi o. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ paa, ya, ɛnokorɛ, ɛnokorɛ paa. Mɛtumi anya bɛhwɛ afra no. Yɛ hia wo. Ei! Francis Kokuroko. Ɛberɛ a wo yere yi nyem wo kaa sɛ nka mobɛ abɔɔto na woan abɔɔto. Deɛ ɛkɔ so nyina a ɔbaa yi ka nyina yɛ nokorɛ, wonhwɛ akwadaa no, wogye tom na wogu ahoboa so. Ɛne ahoboa no deɛ ɛyɛ o, na ɛnyɛ sɛ a mɛte wo hyewa anikan me, mɛsɔ wo hyewa mu ate no ama woahwɛ wo ba. Sɛ woyɛ kyerɛkyerɛni a wokyerɛ adeɛ a nkurɔfoɔ tua ɛmɛ sukuu fees na wo sɛ woawo ba 7 years akwadaa no new thousand a Alɛ walayi me mɛtew so a na mamia ma ba no apue. Adɛn? Ɛdeɛ animguaseɛ no no.